okuku seku ya ta kan de taje so nipa ho hu kuku seku no age so eye den ne baaye nananom ye beto nananom abakosem kakra wo hu ni owura bi tena ase wo wawase asante mantam ha efire ko bi wawase Asan ene wo ade ahia bia me ya Asanteni Media so ya marefo nyina akwaba ene so ya san ahia bia wa na adesuamre ene ya san ede somo se de da me ka wo no adesuamre so de ensemfu a tetu afa ya Asante twi kasa no ho a ya tai edidi nkomo ya tai eka na so ya nti ase ho abakosam kra yenim ebrebe mpo ne edidi nkomo yenim ne nyina no ne se ye ka hum ha ne se ye ka hum eno ene ya fa na ya to ya bo ene mpanifo ede didi ho enkomo ama yetimi ate sansemfo ne nyina asema koma kudwumedie ya de somo barima kusi Anchor Studios ya chakwan ebwapa DKC ya to dwumedie ya peten ala fontentan video ne so nyina Facebook, YouTube, TikTok like dwumedie shama for sanka adwencheni ko sane nyina no comment section na de nyina ego YouTube aya subscribe page ede mayen na Facebook na TikTok so no follow yen ya da se papa and so sonfo switi na dankwa ye ne nana kusi obodum a waye yera na setutu ababiu ne mensu hene chiame na edi enkomo adesia ebre so mejidi se wati okukuseku eda de bia ye ka okukuseku onipa ho aso okukuseku kasa na ye kan kire sen ho abakosem kra ene sen ebebe ni ye ka kwanpo ene okukuseku ene jebre na ye ne nana kusi obodum otumfo mensu hene chiame eni ho enkomo nana apomboko die boko nyame adawroma ne nana no madawroma nti ne ho ye pa kupanse ntoma ne so die fe pa medase wura medase nana adisiambre ene so yesan ajebre ne ahefo edi enkomo e kame ye se ababi akwa comment section a ahefo ni chi ye enkomo ade bi ya ledi adisiambre no eno mususu se happy okukuseku so ye mpemu asechemfa enma wo no na okukuseku ama bakosem kra ene sen wura medase edi kamechia mia minua ohene jawu UK ene Reverend Chiku AGCC of Penini nana kwanso be chia wo yo okukuseku ya ta kan de taje so nipa ho hu okukuseku no age so eye den ne baaye nananom ye beto nananom abakosem kakra wo hu ni owura bi tena ase wo wawase asante mantam ha efire ko bi wawase empatem wo baabi na wotena ye na wo obi a nyame no ye be man kasapa wo sowa na nimu dua so na na tetewa no so obi eye bone na nananom tena ase di asem na ye bua ne kumfa na ye de tena ase na ohini bia na pani bia ba na so na edina no waso na so na de se kan wakwa waso odina anamo na wutu yehu tuwofo na wantie ti na so anu watwa na moje pram wa nu yamba wo sa akwa we ni nso ade ye kan wantie ti se bibia ya wonani ti be prepra wa be twa ho nam no anti ya akwa enumre na wa no oje moje tuwa na oje mu na oje mu sa abrantie bi se medical chile bebia na wote wa wase demo na wote na wono na oya abrafo nyina panyina obefawo na okoto twene na amana donko kase so ya mena bi wo ho a okogya wotu na wo ba wo nam so wo sowa na ne dini paade osai kwaku osai kwaku na o ma so sa no de woto no kon ho a wonu nko se kai se ba akofo nso afu na so nam so wo sowa na wo be magina banane nti na ebi fe no se kwaku bi so fe no kwaku seku kwaku seku no ba no ma so wo de woto eye na betira e ma hu na mo de bom ase de bi a wo na dab op obrane akon ho wo de wo ba de ma wura no so ba mu na de no ewura de kwaku seku na ba no no so ba mu ti na mpanimfo na tatitire na omu hu na mo ndom ti me ma na ti face no to mo de ti kwaku seku was ni pa hu ampa so we na ni mu dua na no obi a ni hu ti kwaku seku no ade so ni pa hu
kwaku seku ntia mali ohu ntimi nyina ni mu so bansa boom na de wura dem na dese na wo so ya mena bi ba bia so ayifo to amena wo no to kwa no ko jaw sa wo watu na bia nko bon na tie ngo so wa wo da mena mu a apro no wo anti kwaku seku nipa hu kwaku seku nipa hu na akiri kasa hal so kwaku seku ni beye okuku seku inna mafo ne ehunu kai ka okuku seku ne mu edina kasa ye kwaku seku si nipa hu tina ehu abakosem kakra na no ede ebreye no afo okuku seku senkenya sa ne ka no ye kwaku seku entiane wati fatu tirim otiso bi ko okuku seku aseda bi nkaneza kanu kwaku seku kwaku seku ya jesu nipa hu bo no na le tag sam na ne so okay na so hu no abo no kwaku seku no anje so nipa okay no aka se hu na ni mo hu se hu na ene de ya we asetem ya kai didi nkomo pa o okuku seku no ade so nipa hu no aye kasa na ho kasa na nanu makan ya beto yeso so yedi akire bie kwaku seku da jonathan kwaku seku se onipa hu so hu nipa ahwedi obetima du bone obetima yose obetima prawo kwaku seku nipa hu acha sana na ye famu ade suade na ye hwa adisa bro bia ya onfunuso bi na utimi edi disa nkomo na obetima kasa asem wa bra nipa bi wo hu mo na wo nyini ni bebre sa sei yenhwe ne mayu a wo ya nyina ye so nipa hu nipa we obetima na so bi adi bon sei ye mfa boni susu akwa yo so watimadi nipa hu ampa waka kuku seku waje so nipa hu ni kasa na kasa ye kwaku seku nipa hu Adeshinama okuku seku aya kanu se the medical catch nya sa kwaku seku no waje so onipa hu yim intine se nipa bi a wan so betimi aye obone bi anade wuchi ni die bi na wa ye ode bi ama na ye oya na wan so no na yetimi ede sa okuku seku no eta edidi enkomo ebele mu nyina mo asem adaje mo brade bi am kan ye ho na ye de adesua mredwumadie yi esomo won so wo asemfo bi a opesa ye ne mpanifo de won koma comment section obetimi ede ato wonom ebre se ne ye sane na nakwisi opo adum otumfo man so hene chiame tena se a ono so otimi asanchechi ni nyina mu ede amai na de die okuku seku nipa ho omu ye kanesa kwaku seku onipa ho omu eno ho nkomo ena ba bedi adesua mre so me amede dwumade ho chiame ma amede sweetie na dankwa medakru ni na ase the producer Prince Asamoah and Afes Kofi so ya die di and don atade friend achi ono so ya die enchina camera no echi amaye wa je be hwe so ye kasa se da piesie enka ya da mu nyina mo ase ya kram pia